Many weddings share attention TV so social media trends and I'm the best some attention TV so Rev Obofour and Sembi Abetujah and in none watch room much the same. Come here quite say Casabon Sam and as a casa for binuma, naturally as for binuma and away your home born Sam, naturally so Obi couldn't include 1 person of the no I no home abwa, then you cannot win a crank and way and say we nipa and as a way a sofa and as a walk so we be now train say before we be free gate na no de abapa de na oboa kra ye puppet show ana woni na wo guo 1 to 2 pa ene asofo Rev Obofour ekeka nsem papa e de fast asem ya woche ma chese kamia kwese say na asofo pa ana wo yes Satan enye church members enye obi a won kwa asoyo na se kamia kwese ye de adwen akobuta nkrofo na won kwa asoyo ne won na ye beka se wo free senti na so enye sakra ana ti Rev Obofour eka nsem pa yenko ne yenkoti embrace ya na bonsam so afiri nsore manim oko one mo wie bonsam asasam no bonsam bono wo fom bonsam ayedai wo afiri nsore manim hallelujah na anibra pasamin kumenya Nantirikcha ane kunsun papa mono ese eni asoromane mu biem na Satan kasa okono wode na chijai. I am sorry to announce to you say asore na yakasa mu mewuram na moba onyame de ogie doma ma yebema mu bi no bonsam na naka buhia na wose mu dwane no sese won free gate na chi na ewura asore no mu biem ay asofo na yeah na amen na asofo na me kan wo de wani ko bu nkomhwefo no enye nkomhwefo na omoka ho 30%. Onyankopon do wiase na oyi ne doba owo no kroman se de obagie na di no onyira obenya dankwa enya sa na afra botaye ne se omra me wunyi adasa enya sa be botaye ne se odoye yi di odode kanu na ye asem ni nyina ti Entesa. But now suffer no upon some that didn't papa move by heaven first. Oh yeah, well. But now suffer not just how you manage. A suffer no yes how you manage because of their selfish interest. What they want to gain. Now when near free so Wajuna kodi asorfo ma kwankyere Wajuna kodi de okaseme o oyo branam nhira soma omo edi dwuma na sa pia wajuna kodi de o hira ensuo so bere o hira ensuo so no wona tamu o kwakobu onyawe hallelujah bere wodona Yesu do me no mienu ode bae na okọ na ode adwuma na chigiaye no omasesa no na research no me hu say asofo na sesa no because of ska a membership a komeka no krotrodo na akire mo mesrawo Jina Kristo humo burumu na kasa kyerɛw sese hu na so dan ya sura so dem akyɛ funum aso dem aye hu kyan roba okutatuo cause asofo no ye wudifo kaneni asemrante aba ne pasika enya no korebiem ena asore ne pasika omudo sika kyɛ asore ba awuo ena wudi funu kosi aso dem na se
nipa de yɛde wokɔ no ahia wo a asɔre no baba yɛ wofo soma ma wɔ fie sɛ nso so ahia wo ne yɛde baba dam a yɛbɛma sɔfo ketewa na abɛhyira soɔ yɛbɛma wabɛhyira so a ɔfere nyinaa yɛbɛfa asɔre ne do sika kyɛn nipa hallelujah kanu kura de nka nsi wa bɛrɛ bɛho no sɛ ade abonsam yɛ bi a onyame atie ne sɛ ɔtua ne asɔre ne yɛ na ɛna meka sɛ ɔsoro ne bɛgye nnora na ɔsoro wora ho sɔ de ɔte nkyɛn no sɛ ɛnyɛ me maame ba no bɛrɛ kristo nti me ne wo nyinaa yɛyɛ adeɛ asefoɔ yɛdi adeɛ na afei adai o amen nisha mante udru Volta regional ekwan amofa so omudi afahye ye different beboa ubetwam na do ani kire gomua ene mpota afamu a em se ho afahye so ye different but you say obaya transit na ofa Accra na akogomua na uduru Accra so a omafahye e woni dinko bere mi hunu da obi a wo Volta asɔre sɛ afahye a yɛdi ne nkran no ɔkasetia ɔmo nyinaa te aseɛ cause ɔmo yɛ Ghanafoɔ amen nyɛ na awraho hyɛm no sɛ ɛnɛ yi wobɛkɔ asɔre bi mu no na yɛde asɔre bi nsɛm na gyina hɔ sɔfo no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ deɛ ɔno ne kana ne nsɔre ma no gye so no ɛno na yɛ na wahyɛ aseɛ mebɔ dawuro no bi akyerɛ wo wobɛkɔ akɔdu asɔre fie na ɔsɔfoɔ no wahyɛ kyɛ ɔsɔfoɔ no ayɛ dɛ kyerɛ sɛ ɔmfiri nyame mede hyɛ aseɛ afiri me ara me so ɔsɔfoɔ deɛ ɔhyɛ kyɛ yɛ dɛ na mebusa one question isi mebusa o deɛ uchi me ya no mama ya ebe me de that time na o preach ya tum futuro gu ani so de o se ekyenye meboa bere na no a omu bishop ba ye no na kuraba na siniti ana na ye che a little keyboard a little no man tini ye omu right reverend ne ba ye ne de na butu ne ti no minim na ya 34 bucket ya na 32 menya clear na ya de ya oh untimi nkan de amepon untimi nkan na ya de ya de share bishop na ya de but I shall so forbid ya and yet, but I shall only push up already. I am in a so. Ah, mammy. And you be anti no I shall. More members, more money. You are a suffer. Your doctorate is demonic, and you, as a man of God, you are a demon. Spirit and I casting you know until we are a software to. Shaman nyina ni wo ya pa ko mu nyina ya safo wa ama ba wo fa ka duru so manya na e ma hofefo ho pa nzo obi ya ni mu nko sade ya si pa trotro no enye sa na ya pa taxi na afia dai osofo wo ko borega mesume ko borega tanga ubesi borega me ko tanga yina ya duru borega na afedi ya day na wote borega fie kasati ya borega tangafo nyame nipa na nu se ngu ase adware wo na wa ma asore ma no so aya tutukopefo waka o magusum no ma yira
Number 2. Asɔre ne sɔfo ba nipa mienu na di nanim. Ha. Here. La. Do. Ure. Mi. Fa. So. La. Ka. Meboa. Osi wanya homa so wonye nyame. Obofour na eba no. Ana men kasa ma me wo. Obofour na eba na ye de na Obofour ba ka mienu na saso ka mienu. Me de na ye inji o. Eye ka. Ba wo de nipa na saso. Ka mi saso so makofuo kwafuo nyina na abefaw. La lo obi akuta akoma. Obi awo liver, obi awo kidney. Eti eye ka wonko awo de no. Kwa ba 60. Media 3. O bakura no obi sa to nwom. Asare mu tia ni ye de. Ne dia eye. O man ni tia ni ye. Sa asembesi wo Ghana, mo obi afa nche politicians. Enye se misro politicians, misro wo mo. Eye asore na. O man na aka aki a Enkosum papa mu nyina asore na. Na ya na osofo bi nya opportunity. No preach kire obi a wo na nim kire na. Ana se osofo bi nya chance. Na o kasa kire nsore ma, opese o kasa na ehu so ye holy, o ye criminal. Hallelujah. Hallelujah. Na sawa sembia. Why na what them ha obeyim from aboni obeji ama no ho nipa mu hasai ono a. Mama ka sam kira o man ni nipa ni mu nyansa wom. Ena men ka san kira no e. Me ka ota ya me gina so yi. Ena men ka san kira de wagimi. I'm telling you, we are youth now abonte wa na wadwene apem gata anya wasam na meka. We youth no nyansa nim. I'm talking to those who are vigilant. Some leaders and some elders in the church are wicked. They are demonic. They don't want anybody to rise. See, baby, and papa, more mem hapa a church na. Church in a criminal. Hallelujah. I am telling you today. See, I would have never one Kobia every church and the doctrine and the constitution. Asumu obi ho hini obi ho yaw no obi ho tanhye ne mu because of the asori a wokonaka a kire no fa we sofo. Load the keyboard, I need it down, very down. Obi di ntokwa hyem wo pipe ano amomo de bucket atwitwa wo mo ho enya bibia o na sori na ka jansa ye de eye. Now we mo ya bonsamfo. Who are you? Asore. Awurade ba na bewu. Awurade ba na bewu di asemonye kwada she kakra na munidi. Mo amusimu firi nyame eduru samo to aba yi position. Ebi to agbaragba nyina. Agbaragbato. Ebi to tukpe. Position. Chairmanship. Asori ni bi pe chamaya. Ebe tu bi adu me bi stroke. I know what I'm talking about. Are you listening to what I'm telling you? Asori bi wa ya nhye nkom wo mu da. Ya nhye nkom da so mo nkyina kire se nipa. E chen de wo hye nkom. De wo hye nkom no ya de yaso na tie. Na de wo kire kwan no wona tie ma nipa tomnam. Pejoti rabi. Wo shame nkonsa mi bewu na ma anye ani amewu. Ebe be wa ma o. De o shame nkonsa obewu no, obe kire bo. Eno mo na wasan so e kire se eya e kamya koye se
enye nipa bonefo nkwa na woye wo san so eya krofo na kyerese mo oyi obi bra na menton ma o na ne okoto ne 5 cedis na be 20 cedis asofo na ana ye woye wo ho abeifo ene akrofo aha ana edi mbesi na so meka wo se aye University Foundation na so masna medicimedi ebesomo ewa attention TV so ne number ene 0548302985 keep watching Attention TV. Yeah, that's it.